Bocho, Aya number. I the Babano, announcement TV. Bocho, Aya number GS 5831-18. Car number JS 5831-18. Baby, I can't see no. What broke me pa many pames of Yasa, or prepared to Caro, or when you car on Amaye. A patrol car number GS 5831-18. That's immediately. Saturday Asmafo. Mr. Mo. And I go pay your body, no, and you ever see anymore. Asmafo, and I ever pay your body, no. Onka Asmafo, one is so, and so at the cannon. Asmafo, and I pay your ever ya Sarpong, and never see Ofafo and him. Asmafo, maybe I will be a Asmafo band. We are Kado, ever pay your Sarpong, and never see anywhere. Good, Mr. Masi, Mr. Mo. Wa wini bibia ye ewo finfin no e pa chomu free go mo no mo yes ye wa so dem ye be se obia bebe na e be pia nipa e be wo bi asmafo e fa ma wo mo ana be pa papa na ba asmafo
Baby, yes, Ramo, Ananom, COP, Ketia, Bruce Penny, One Penny for Ananom, Aseibu Penny for Bishop, Dr. J.Y. Edu, Asopfo Penny for Ekaho, Esofia Mine. Yebesem any day na ya kasa kakra. Baby abi any dia etwato a ye de ma okuni doctor yaw Sarpong oduntini kese. Baby abi ye papa Bishop Dr. J.Y. Edu na Sarpong New Jerusalem Chapel and ebeye awufosom soko na omode eja yaw Sarpong kwan wabeye bi papa achadi awrade de ma no na no de yebesra mo obi antrase obi a be firi dwom ha na fe yasre media for so said the papa approach for na show we na ma munyina kire mai if I'm sure na be so we ani de motrase mai de aka no asafo no adwuma bloggers if I'm sure bloggers see about your freedom esemo ada bloggers see about your freedom de dwom and now more mai esemo obi a ba bi nyina asem asa na make what thing you make but obi afi go no my sabre I'm sorry them Islamo echiade we no e be se wo ba no a atwaboko no akotenase yemfa eni efato edu picture emma okuni yaw Sarpong legend ibe bia yadri you ready to say it in Tiasramo. You ready to hear the beer? Nana no me abusia ye no moneti. Tisabre. Mesre New Jerusalem Chapel. Church band. Wana tu so monyom. And now one or two Pentecostal in Esremo over platform no so. A bread you say, I'm sorry, man, yaw Sarpong. Yem Papa Bishop. They are so strong and the era yaw Sarpong. I share a Baffour Kyei. Esremo. Maybe I do yem so we are going to travel anymore. Jina baby, I would never be tennis. Now, she made me one episode. Na inshira sonko ena de ma ya finance Sarpong bra okọ ne Baffour Kyei Tisabre New Jerusalem Chapel Church band yes sister na di anemo sister abi so ha o de sunsun mo nyom kokoro abako bejete ya papa atawie ya na yesre reverend na wa bompa ya bi adwumadi na no na fe ya dane adwumadi ne kase nyina e de ahye em papa Bishop Dr. J.Y. Edu na wa ya soro sonko amaye yesre mo ti New Jerusalem Chapel yewo chaka omo na de yom jeje yelfa yaw Sarpong amore tata ye na besidum sabrei ho munyom yes sister na the melody na fe ne a shade me na fe ya what the mo na mo fanema wa bi mi ta ya ye
Ya fashion ya baby ya say the third is you to me fashion film unko Ewurade no wade ma the Ewurade na wafa kro Israel alkality amen se atiase a yetema Ewurade yewu so a yewu ma Ewurade enti se atiase o se yewu yewo Ewurade ye la ba to Christ so jobu or happy me no matter this book him book 1 2 yeti kai ekosi na wie ye mete kuma ya washama Ewurade na mesu hro watu ma mo bokati ni yakopon umi mobo meze kuma ya washama
so ina kopro mobo Corinthians 1797, 1873. Ode. Winya pa me born hema. Ma mene adishidam katina. Ma bodo yomda bayente. Yakopona. What's up, Bobo? What's up, Babu? I don't know. Yes, sir. Oh, Tutu, when you are company, this one you mean, Sabia P. or Medapia, Santessa. I been coming to some questions by Yamamo. I've some questions by Mamma, Western about the former comment, a fatma, one most of my power. I soon get a meeting Yamo, I soon get up the Mamo, and yesterday we are some of Mama, Mama come too, and so Mamma Boho. I don't for better answer. I take a customer in the kind. So for I can come my head. I can customer in the kind. The Beunu war would give for Isaiah and Womano. It's here a year, a 2 and 9. Imoya and Kuno, any Eduno. As some of Asiano, I can't move every in some 4 amount. As I say so, I'm putting in a man for dinner. As well for everyone and human so. One, I just want to catch myself. One so, what would you say? Why saying Amen? You have a sweat here, customer Tosso, you know, so for that, but I can come. Yeah, what I'm saying, I ain't check. I can customer Tosso, you know. If you know, according to 4 1, a Tosso, you know, it's here, yet a numono.
Imu Bako Ekopim Edumono. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5. Now you know so when you agree and assassin into Madan ya, you benya a free on your coupon. And you want for and Sia, and order or so. If you say, you see a penny, then any 18 say, you better you fear if you are so after. And when I say, you shall. Oh, we in Adejemu. Na yana yati into Madan, esi a penny. Na a shy yan so if you say ye pesa ye won edapa na mom ye pesa ye sha efo na enpa amene de ewuo no na de wasiesie ye amasa ade yi ni Onyankopon ode won no da enso amaye no amen ye ba to Christmas so no oha any do dey kan ko si na wie ye well practice so say Obedo Nkwase say, why did this say? Maybe did this say, about the Yame.
Hallelujah. Yeah, cry, Quanam say, I can count the customer possibly and son. Now maybe a football can clear me. Take it. Now, your Quanam say, I think I said, no, there's only a form of a big kind of a year and 9. You more year a do me and son a copium, a do and so. First Thessalonians chapter number 4, verse 13 to 17. Now, Emianum, one what did I know who dear? Yen Pessay Pessimus, Emianum adopt for Nanuma him for near Ahimanum, a person for paying for a radisse, they can show, sir, a favona, a woman, one out the done what dear. Yes, Simoso. Yen kataso obreche wo etwa de twa sare adwuma bra wo kɔ home na mom home na chi no owo na chi no asam ho sa asam na awie me ba ba bo amane na wada ho so ebi se owo de etwa sa ye nyina ewo ne ko pie Kristo atemwe danani na ko na more wo se wana aka wani edidaso no so woni mawrade asem ne ne hyehyɛ ya obi wu a o ma rɛ hu bebre if say etwase eba your bad there no obo owu so ka ho na amana sa ne gidi sɛ ke be kwa asase so ha ya na no ma edi ka no obu nyina akɔ na so mo amu a ka ye ne he ne be fa ya nso ya be kwa baby aba itiwetiwa memba wutim sɛ ɛyɛ den a wo be free asase so na yewu achi no de na beba na sɛ yɛgidi sɛ Yesu wi na wasɔre biewa sara nso na Onyankopɔn de wɔn a wɔde da no nam Yesu so ɛbɛba bɛka no ho aba sɛ de Awurade Yesu Onyankopɔn te asefo no ba oba asase so obo na sebia kunu na wowuye na wosie nka samando na wosono kula awufu da toso ezano saa na etwase ebre na kopa hyehyɛ no dura wala dika wo nyina obega no wo nyina sɛ de wonya ne Yesu no ye nyina bɛsa nyane ne akohie Awurade ɛwɔ wiem na ye die yanam Awurade asɛm na yɛka kyerɛ mo sɛ yɛne yɛtete aseɛ na yɛka kosi Awurade ba no mu no ensan wɔn a wɔde da no ho na Awurade ma ɛna na wɔkyena ya yɛwu yɛ no yɛnsan wɔn a dika wuo no ho obiara wawu Kristo di mu bia obɛdika nyane first na wadika ansa na yɛne yɛatoa so akɔhyia Awurade wɔ wiem ya yɛwu yɛ no ɛfiri sɛ Awurade no adi osebɔ ɔbɔfo panyin ne Onyankopɔn ne Onyankopɔn totorobɛnto ɛfiri soro ɛbɛsane saa da no duro hɔ a ɔsoro abɔfoɔ panyin a ɔwɔ mu no obɛdi kae wɔde osebɔ ne totorobɛnto ɛfiri soro bɛsane na waba bɛfa yɛ no a yɛaka a yɛtete ase a yɛnwu yɛn Kristo mu awufoɔ bɛsɔre kane ɔfɛ asapɔ bɛsɔre kane yɛ maame yɛ papa yɛ nananom a ɔgye Kristo di yɛ no wɔn nso bɛsɔre kane waba bɛfa yɛ no nso aka ho bi sɛ yɛnkɔhyia Awurade wɔ wiem na Kristo ma awufoɔ bɛsɔre kane ansa na ɔbɛfa yɛ no a yɛtete aseɛ no aka yi ɛne wɔn nyinaa amununkum mu sɛ wɔnkɔhyia Awurade ewiem wɔbɛfa yɛ mununkum mu ne yɛnkɔhyia Awurade wɔ wiem adɔfo saa deɛ wei ɛbɛba so akyinnyɛgyefoɔ bebree ka sɛ onipa wu a no wawu a no kɔ ɛnte saa onyame a ɔhome nkwa honhom gu mu na onipa bɛyɛ ɔkrate asefoɔ no saa nkwa honhom no ɛyɛ honhom a ɛbɛsɔre da a ɛdi akyire wɔdua no aborɔfua ɛna ewuyɛ na pɛpɛɛyɛ na ɛbɛyɛ aburo mu no nyinaa nneɛma Awurade yɛ na ehu nti ɔka biara a saa abere wawuo no
Okra no chair brother Abraham kukum. So your papa there. Sa okra no be sorry. Na ubohu hu say wo dey pro fia mansan. Enti enye wa ke say me ye bone ya me wu anasa. Dabi. Wo be sorry wo okra no mu. Okra ni nyane a asotwe bi fata wo bone na wo de be ma wo. Wo ye papa so a. Yes. Wo de wo papa be ma wo. Na sana ya ni Ewurade betena da. Ntimo fa ensem tete mu mmore. Asida bi akire no, ya be te se soro abofo no. Betuma tu akohia de wo wiem. Ye tu akohia Ewurade wo wiem. Na sa na ye de no betena da. Amen. Amen. Ye ma se mo kwa wie no. Aka akra bi na beton safre. Ye nia ye prosipani COP. Na wabe maye enyuma eku rampa disopi bo ahoma ye na nkati aso na mekan bo maye enyuma rampa first of all share COP bon sem COP Okoswaba was Sabishia COP was a penny Eura Michael. Yes, friend, no swear. It's here. The friend no swear, a better offering. Bishop, you were only a Sarpong, one pair, press the new be. I don't know, the Tuama by a Sarpong. Oh, name Manfredi, Name, yeah. Some Casema, COP, Tetia. Nana, we really, yes, upon the number I caught to home. Was it over the Twitter?
Tiri ya na oba. O to ya Sarpong no ma odija o no. Wa sama na na katia. Radishano. Wa ya de papa. Ya wumba wi asemi hu se onipa wa ya de santa. Ti wa yi ne ya Sarpong yi. You need to send me a mechanical and now katia. Na we show. Bishop here that see the brain. Bon some kasepa. Let me some bishop so share the kasepa. Nyame asem so kwa wa de breye. Na fe yada COP. Yada na see the brain then impending for. And for baby I agree. Yeto an offering. Na yafa akwanya yiso. Yaka kire was asafo a eye awufo sumi eye New Jerusalem Chapel I assure kase no was Sokoban Ampeyo Bishop Dr. J.Y. Edu Papa ena eti awufo sum nanim no asafo no ebi won kan eye poku ase White House Kumasi ade eye Sokoban Ampeyo enti akwanya da homa obibia opesa woni asom yabre no nti ke eye se eye waterco na mo ba bia obia no obetimi apenya wonsa waje rade dia na de ho ama asafo no a epompa na wabehu asafo mpanimfo e atwe wudi wasiada bia na oni embebo asom ewo erade kwaso Tishana nso said the papa kan ya no say ewu a ye beta sore da itwa to no wana je rade di no na be sore wan ye rade ni no anye de rade pa e da no be ka ha ija no abehyew de momo je rade di dia obe da ho obe nya ntaban wo tu akohia rade wo wiem hwe no nso ti sabre ye be sre check band na oma ya nyom Ebra to an offering or for Ibi Fabua. Them say a shrunk can see by Obia. Don't near the Abessiano, and I'm a Madaroma. The Bia maybe I'm on. Let's share for us to let me acquire Mukakra. Ubua maybe a sorry behind the Kakra. I want the Abetum. Nemo Asafomano the Abessam. Ubia sorry. Now I'll be track and go Afa. Oh no. See, check and Muni and him na Ebra ya offering. Sure. Baby, every call my baby, every call my baby, yeah, go.
Idru sunsun nyom so ebe wo so papa New Jerusalem Chapel no Sabre ye friend Reverend akwese ata na wa bompa ye ehira ye offering no so shall we pray? Father, we thank you for this occasion, the send-off service for your servant Sarpong. We pray that whoever is here has contributed an offering, Lord God, have mercy on that person.
Is there anybody here that when Jesus arrives, he will not be a kingdom candidate? Please, God. And that's why I say that when the trumpet sound, you'll be a partaker of the kingdom candidates. Thank you for the offering, thank you for the sacrifice, and thank you for the breakthrough. For Jesus, wonderful name we pray. Amen. Amen. Mama, Mama Daruma, more Branty, my answer the way you are here. You know, I had a lot of memory. Tomorrow, more man, baby, now my Madaruma. Mama, I'm here, my Madaruma. Baby, Adri. Yabasra, Abushia Penny. Now, one may Abushia Kati, Anna Abushia, a rabba. Na Yabakin Kai Ukunini Yaw Sarpong, the whole Abakasem. Oheneba say biography. Tiabasra Abushia Penny. Na the Obakin Kai Amayeno. Waba na wabedi kasemuno and I'm saying a better platform into Obebe Hamaye. The Obakin Kai Hellfire Sapa, when you're very free, the whole Abakasem. I will say Abusiano Eba. For some more Asia won't cry over some of Obakin Kai. Because I was some share Abusiano Quine Bra. Omu repair na a maso Obakin Kai or Papa home asem truth. Ti Oshano Sona Yankon 1 Mo Edamasipa. Oh, Yamia for Mochia. Aye, Sabri. You know, you don't for Sarpong. And you know, Yakuma Crow, a Janopel. The corner Busia, I was you flat. And you can set a clear be. You didn't find this year near the food, Union. When you person or Cassatra or main beer, I took the beer. Yeah, now the name I don't trust so. And no, and okay, more David or the new tour. But I'm David, I don't trust. I can't send the brain. When you go on farm so. I did some share of mine. Son, who did Yankopon, a far, ye do for your also. To unfind to also. Long Cassandra Ghana mine anywhere. Yasapon, who should not brab one in Subaya. While maybe I see so about the pet a whole dear. The moment of the Riasa or Bachitri, dear Assay, dear Boo, dear Ira. Baba in more indeed. Dear, the Dumrebi talk to be now that says soon and one. As my son and said, we are supposed to say. Okon will be near drink, not all Syria. Your son said, we are supposed and say. Ayakatome at all main, and then in the Nina, the door at our Casa Assembly. 80 she has a one. Now, bravo the berry as you are master of the palm of it. Now, one more Ben or in the Nantian, one more yard as a fool. One more in answer, one can say, Tessicato and someone, just or che a manessa, on che manessa, the Honton. The Disica will be a boabuano at the year Japadian, on the Unya or the che. In our fancy book, and my before maybe I say or buy, you can't say to be a good engineer. Nabusian, that is a very answer for one. A young to and yet, say, I don't to be a kid. Or 2 young people who are commanded silly. They are saying in our way. Na ne ain't been few years ago. If you be out of be your boy as a pono, Obi ya ifro, Obi ya you, Obi to the bedino, your boy as a pono. Ain't been few years as a
ne nsɛm a wɔka ɛwɔ nwom no asa akra bebree adeɛ enti edim sɛ otwedi ampo Nyankopɔn ɛna suma no na deɛ ɔsuma no sɛ wɔn bɛyɛ no yɛwo yɛ Sarpong ɛyɛ 4 February 1963 ɛwɔ Kwalebu Teaching Hospital ɛnkran na saa berɛ no ne di ade frɛ no a ɔde kɔ school obiara de ne mu no ne Isaac Opoku na owura anwonto ɔfa ne fie din saa ade na broni bi di Isaac na wayɛ biribi ɛma yɛbɔ ne din ewiase bi a ade na meto me Sarpong no ato adwene na me nso menyɛ biribi ma wiase ɛmmɔ bi din sɛ yɛ Sarpong enti wɔde Isaac bi to hɔ ɛne wɔfa yɛ Sarpong sɛ bɛyɛ a Ghana amammerɛ ebi gyina na ne papa a ɔwɔ no yɛfrɛ no Mr. Ernest Moses Opoku na dodoɔ no afrɛ no ɛfrɛ no EM a na ofiri Barekɛse na ɛyɛ yɛn nyinaa ama mpanyin odi kan Dr. Kwame Nkrumah amamuo no na ɔka ho na ɔyɛ MP ɛwɔ Mɔbiagya ha na ɔsan akɔyɛ ambassador ɛwɔ Egypt na mmerɛ a abatubuo ɛbaa ɛkuu no baeɛ no yɛkyerɛ no kɔ detention ofiri detention baeɛ no ankyɛ ɛna ofiri mu enti ma yɛ maame bɛyɛ kurani mɔbroni a ɛkura nwɔtwe wɔde ne hia ɛde na bɛbrɛ sɛ ɛso mu tete wɔ mu enti ma ɔde anyamsom atete mmɔfra no saa berɛ no na ɔkɔ maternity asɔre enti wɔde ne mma nyinaa wura maternity na ɔno nso na ɔpɛ bibi nwom paa deɛ adeɛ bi a wɔyɛ biara wɔde nwom toɔ enti ma nwom toɔ nso ewura ne mma no ɛma yaw bere a yɛwo no wɔde ne nwom toɔ no efiri Asamaado na baeɛ onya mfie mmienu a ɛna ɔstarte boaboa mmere konko ɛne ntontura bi obenya biara na waboaboa na waboaboa nkoraa no na ogyina wɔn anim na ɔboro ntontura no na ɔto dwom wokɔto no na ɔtea no a ofiri ne kura bɛn 2 years na ɔtea no a sɛ ade na ayɛ deda a ɔnso atea wɔde saa kɛ sɛ wontumi stɔpo no sɛ wonyae ne nwontoɔ ɔde saa fi ne nkura abiri eti yɛ Sarpong nwontoɔ no wansua ɛmfi baabi a ɔfiri awoyɛ eti na yɛhunu deɛ yɛwu amansan ato tanten a yɛgya no no na ɔhyɛ ne nwontoɔ ase wɔ asuofua ɛberɛ a onyini kakra no na papa bi wɔ ha ne yɛfɛ Dr. Yeboa na yɛkan asuofuafoɔ deɛ mɔhu no ɔkɔyɛ hospital ɛwɔ Techiman ne yɛfrɛ no Red Cross Hospital na ɔne saa papa no wɔn de maracas na wɔn bɔ firitua wɔn wura fie na wɔn to nwom eti ne nwontoɔ no wɔn sate afie na wɔn wura saa ɛno na sɔfoɔ bi hu no ne yɛfrɛ no sɔfoɔ di agorɔ ɛna ɔfa yaw akɔtena asono ase na osua ti asono ase ɛna Professor Kofi Abraham ekohunu yaw ɛna ɔfa yaw Tabiri Ibra yàwó fọnfà ọbẹnbi Professor nsẹm ẹna yàwó okòwìẹ school ofiri hɔ ofiri Professor Abraham nkyɛn ɛkɔ John ahensan ban ɔne ahensan ɛfoɔ yɛ adwuma ofiri hɔ no ɔsan kɔ Kristo asafo na akorɔbɛto ɔne akorɔbɛto no ɛna na ɛwɔ Kristo asafo. Oye mu bia akɔpem sɛ saa abere mu ɔfa mu kɔɔ Liberia deɛ ɔkɔɔ Liberia no ɛna ɔkɔ fam asomafoɔ ban ɔde Liberiafoɔ Ghanafoɔ ne Sierra Leonefoɔ ɛna ka bɔɔ mu ɛna ɔde fam asomafoɔ ban eti asomafoɔ ban na yɛka no na sefiri Liberia ɛna ɔde ba Ghana Nyankopɔn nam so ayɛ nneɛma bebree yɛka sɛ yɛka yɛ ho adanse a adagye ɛbɛbɔ deɛ ɛka ne sɛ otwene abɔ Nyankopɔn fa ne kra ɛnsie yie ɔma no baabi pantra ɛda ɛdi akyire no nsie nyinaa bɛhyia yaw de yie otwene abɔ Nyankopɔn fa no
Obon Sampa ma Sofo Ura Abushia Kratiko Kasa kama pa Baby abeto yansa frɛ Emma Ura ya Sarpong onyan baby ko ne ma na omonso obeka bibi afa on papa ho Tansambo Asia Emma no abra omobai oh Are you ready? Oh,